097 309 080. Asori Kasia Pano, Atumakophobia, Eben Mansina Hospital, Atumakophobia, Ebe Kumase, Ebuakwa. Praise the Lord, praise the Lord. And them say what them say hallelujah. They Cedar for cry. I am Papua, who dear for Cedar ni a bribia. Jesus. Yesu Kristo no Yabasuno Ananiwana woni Yamino Anayumea Sawasuna Enyashi Eyabara Anodi atoya bebe ya tusa radio aya mami ya tusa ebai na yo ya bada ya miaso Salvation.
We worship you, our Lord. We adore your name, our Lord. We give you glory, our Lord of hosts. We worship you this evening. You deserve our worship. The young couple of the river. Also now, what's your way now? I may have mountains. I may have mountains. I may have mountains. Who are you? Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. For how far
Amen and amen. Amen. Everybody shout say one year rain na everybody 2 minutes and one then dirty. Minister comfort everybody shout no one kese. Ebre yin so ebre edu say onyankopon akoa ede everybody asembra ye. Na tie we say ampara ebre bia mu ane odifo a everybody yi no ede ma oman. Israel musie so hena ye pani difo ka ho so onam so bebu oman ni ye. Ebre yin so 21st century onyankopon adom ntino wa yina kwa no odena asema soma no sa onfamre ye awieye bremu ni difo na kwa aye no somafo ye papa ewa ha sa nwumre nso de awurade asem brɛw ye ko bishop abesaki kwa ponche papa Cedar papa ye mo akwaba nwumre nso asafo mejo so eburu ya me nhira na ho fe na no de na Cedar our team ni nyina mo mpomo ti sey general onyankopon adom ho ye pa hallelujah amen sa mo ma memfa sa akonyan so na menchia Cedar our team yi ene Cedar our ahwefo Cedar our etiefo mrebia se ebo nonkro se ya na wo de wo TV na wo de wo radio esi ha se otie nyankopon asem na one nyamema ebo mpae nyankopon onhyira mu pi amen ebia enane da di kan a one ye som ohwe ye wo Sompa TV ne Sompa radio yi onyankopon onhyira sabre yi die one ye mom ye som donhwere ba ko na obeye nhyira amen na me pesa ye call Facebook no so na ye komo mo Facebook no so omo so a omo wo YouTube onyina akwaba se ene ye fiada ene fiada so duru se ya na abusua bi ese bofo atu na me mfa sa akwanya so na me mabusua bi a ene fiada yi en odehie bi ato me ma oyakọ ne hyeden saa na ye baaye saa na ye besen akọ Bible say onipa oba wo no de wona obedi na asase no so yetia enti ena obi bia o hwe ya ne dehie bi da form no me ma abusua ne yakọ ma me fa saa yakọ sem ema engineer Boaten eye dodo na friend say engineer ana agene Boaten one na abusua nyina won kawe ene omode hye omobre watia eda for me mabusua ni nyina yakọ eja kwam one onua ma no nyina ne abusua ni nyina me ma mo nyina hyeden nyankopon kam ho ochena nyame ya doma yese se bibi to bi ani a enye ono nkwa na opepa oyi yese ye mu bi ye beboa ma ye yifire wene soma mo hallelujah amen na me fa sa akonyan so na me ma hwefo na etiefo se na enyina nim Cedar awa no efrida dwoada kosi fiada na ye di edadwa na si ho se ye de ye odi mampaye edi na wotwe nyina ahye Awurade nsa na duru eda fiada nso so a ye bomoden di adanse ye Cedar awa adanse nti wo a wo hwe me a wo tie me ene ye bebie tetefo na tuma ma wo so de wadanse aba na sabre de fa phone no na fra obi na obi so mfra obi ka kire ne se osofo no a wo ka no ho asem no nyame somafo no eye Cedar our team no omabedu omabedu Sompa TV enti onfa ne TV ne radio no ento ho na obeye nhira enti sabre de yanko space no so ma enti osofo Thomas Abana say Bishop nyame sha wadaroma me ko Facebook no so a me hu asomani route obone nsem sa Nana Jesse was my humble and perfect man of God. You are welcome and your team. As many roots, and also I was Gladys Ochre, and so I was so Benis Japan, I was so Sana Grace Sam, I was so in Shiraba, and so was so Edit Amoa, and so I was so Sana Adepa Sheila, and so I was so Frank Safo, I was so Georgina Ayambiri, I was so upon David, and so I was so Aisha Dauda, I was so Francis Yanka enso ewo so dodo na eguso yanko eye osofo Bishop oko yeko YouTube ho no ma Rose Ajekum ewo ho Nana Kosua Jamna ewo ho Eva Jan enso ewo so Kwakulaki ewo so Angelina Foku ewo so Josephine Ofe ewo so Inshiraba nso ewo so Saada Facebook was nana efia ewo Facebook or right down kwa ewo ho Breast Dogbe enso ewo ho
Obaya Sapoma enso ene yen esom ewo Facebook wo Deborah Owusu enso ene yen esom Vida Osei Sapon enso ene yen esom ewo Facebook wo no mo den sa ena yewo bless Amwatin so ewo so den a oni yesom ame Israel wo nyina Sam radio mon like Sompa page no. Mon like Sompa page no. Na mon share link no. Share link no. Yes. Na mon fa mo comments so emra. Na obeye nshira. Yes. Sa dwumadie no oya nyame asema mede o ma Daniel chapter 12 verse 3. That's right. Into oye bia ye wo nshira soronko a onsa ebeka. Hallelujah. Amen. Sam radio na mamefa sa kwanya so na mefa nka boy tew. Emma obibia oyo oba kunani. That's right. Oba kunani eye credit kasia aba ya penso a eje ne home na e wo man Ghana. Meka 21st clinic. Omo chese siatica ne nuama ne na de nyina omu tutu no. Yes. Also for ahwefo ne atiefo announcement koma Marco na fo nyina ni ewusia ne janka omonyanya 18 years na obaku na ni de se na omfie dudu ositi bia 21st clinic se ochena memere da meka ochena ya ochena memere da ya eye 1st November afi bia omoye sa adwumadie no so obaku na ni bia oman Ghana mu ba bia 21st clinic ni bia be wo bia eye Ghana mantem ha de bo we ni 21st clinic ni osemu nyina momfa mo ho enya dan emra ho na de mo be nyina ne se ye nhwehwe mu ni pedue mu se sanya mo ho sete eye buro ne be ka ne se phrase training omo be hwe ni pedue no se bibia to jaban chema wo ni pedue no mu a ya ma wa eduro no so osofo eye free ye nyu taku ye nyu dama ye nyu sre ku anase ponko ye be hwe na masanya nti yese attempt 13 sa ho yesa ma o aduane china hana ba madwumadi na yede enti osofo obaku na ni bia wo hwe ya wotie yen yese ochina na obakuma se ha de a eye ahua overseas ba bibia Sompa TV ne Sompa radio no won abansoro no ho a ase ho na clinic kase no wo ochina na dwumadi yese anopa no so sharp na mo se o mo ba ye massage nyina o ba miamia ni pedua ni nyina enya seketwa we ne de ba kura fon ko massage ne ya makura fon enu asamete se o mo se awisiafo bi ni nyanka awisia ne nyanka onya nyamburo 18 years enu ase mi de anya ososo beti osofo abodi say kura se we nyina abodi say adwiri nyina ba mu no enti no ochina de enya seketwa ewo 21st clinic enti yeto yensa frɛ Cedar wahwefo ne tiefo nyina wonya tie nyame asem bompa ewie pe e obaku nani asan ko hwehwe oni pedua no mu na ye miamia ye nya den mo ye nsra so nya asenketo manya ne tie se azuka mu nyina mo na mo behwe line no so e nya asenketo ho ti aya announcement every 21st clinic for aso ye say ye mfa mahwefo ne atiefo sabre die ye ba eye Cedar hour so a dwumadi ye de brawu nyina ne se ehefa na ye gyanom nyankopon no wo ye se nyankopon na obo atetefo no Abraham Isaac ne Jacob mo no sa nyankopon no ye bre so ogusu a obo anemba o se ayaresa eye ne ma ebia o se so bibia ye onyankopon no yonana eno na edafiada sei no edufiada Cedar wahwefo nyina ye bie 34 no tum na mo amone ye bompa ye mo amone ye tie nyame asem no adanse nyame ye ma obia ye makwan na odi nyankopon adanse aba obu bi sasa adenti ne ye di adanse osofo Luke chapter 17 verse 11 to 19 my God. Bible say Yesu eduma yomu no ohia kwatafo mako du osofo nyame osawon yade na baako hu fiye no obaye de ne hu behwe Yesu na ase eno obeda Yesu ase ena Yesu hwe nanim kan
ɛna yesu ka sɛ moyɛ du na mesam yadeɛ na nkoro na aka no ɛwɔ na kyerɛ sɛ onyankopɔn yɛn Awurade yesu kristo ohia nipa ma adanse na ɔka di sɛm nwoma no so a ɛti du mmienu yi mu du baako na ɔse yɛ nam oguama ne mogya ne nipa ma adanse ɛso ne dedi ɔtwe asɛ no so nkonim enti adanse ɛyɛ onyankopɔn ɛma ɛdea na ɔka Isaiah na ɔsɛ onyankopɔn sɛ otumi ade nyinaa yɛ anso ade ontimi nya sɛ ontimi yi ho ayɛ kemra yesu hyɛ ne Jerusalem no yɛ sɛ ɛma no mo de brɛ ɛne ntoma sesɛ fɔm to nnwom sɛ Hosanna na Farisifo no ka wɔnom si wɔn kwan sɛ ma ɔmo nyɛ yesu sɛ samo bra yenum sɛ ma ɔmo nyima ya onyankopɔn betimi anya ne moma ɛyɛ mosia ama mo abeyi ayɛ na kyerɛ sɛ menum yenu ɛna onyankopɔn ayɛyie ɛwɔ yɛ no ebi to me the voice note to ba obi so ɔfra onwurem enti saa bere de yɛbɛkɔ MCR so azuka bema ɔboɔ fa dadeɛ fa sɛ America no de ano ayɛ den na ɔwɔ bet no mu bi wɔ ha mebɛto bet na ɛnya sɛnketoa menim sɛ ɛyɛ President Donald Trump na ɛyɛ den ɛde brandem pɔpoa bi a ɔwɔ no wɔ different mu white ne mu black ɔhyɛ nya sɛnketoa wɔ ha na ɔne na pamfo mo bɔ adwuma ɛna baako so aba no so de menya hu ne din ɔde de me hu na solo rasta yɛsɛ nya sɛnketoa kɔ no so bɔ adwuma den Ken Solomon enti na MCR mo bɔ adwuma saa so ne to fa nkranya David mo ni systematic mo system ɔmo bɔ adwuma ne ales mo nyame nhyira mo mo na mo ma ye wo mframa nyame nhyira mo papa mo so mo adoma kyɛde a mo de bɔ adwuma die no samre ye bɛkɔ MCR no ma boa enti montie eye Cedar awa dance ne ye die mre bia me ba fidie so amenya brɛ ma hwefo ne etiefo ye pon a meteme peke course me ne me team no ɛboro 12 o'clock anadwo nyina ne mo bompae na sabre de anya bra ye de bompae eye bra ye ka Awurade amaniye akyɛ ye ka nyame kɛse ye de nyame agye ɛwɔ Cedar awa yi so menim so obi o hwɛ me bia wa dance obi o tie me bia wa dance enti o hwɛ ye from my for so Europe ni Asia America no mo Australia mo na ofra wo mama ya mo nya mo de ben mo adanse no voice note amon send bra ye bebo e de ahye Awurade din kronkron no animunyam na sabre yi de lines e de be ye adwuma e wo studio yi ha no e ye studio lines too na enche ubon say ye the testimony awa no ba beto fidie no so na e de lines no too no ayes na sabre de ye ntie ba mienu miensa bi ansana wo so wabaso na wo hwe me a wo tie me ye ba Cedar wase amese fa wonsuo o wo documents bi a fese so bibi nya Awurade yo na nyame nyankopɔn nyame asoma me ne me team say ye ma Sompa TV so ne Sompa radio na nyankopɔn emfa ye so emma de nyankopɔn aka fa ho no emrem enti ye de nyame asem bra wia ye no bo mpae wo nsuo bi a fese so na dance no koso nyina na nyame tumi so bo awura wo so wodie no na enefiada de enesoso eye market day kese na no na yewia na yebeka ho asem ti samre de ma yenko na yentimi nko ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afri Misraim onyame soma na ko a John the Baptist amane beji Cedar bremuni Awurade na ko soma me semembra se ni difo na me fa ehitasem amani menyina adenti ana petuwo yare aware sey eduma sey edo na me kai dey jet hospital na oxygen so me kai se me so na papa my CCTV ni so di na me frɛ madam for no fabre me na me di bi ma akra no me yam di bi ata no oxygen asini so 2 days nti obae no me di bi hu ni ma ni bi no me be si ne papa asema na ma biem nti bi gina ha no ma me de nyame ase Cedar our team munyina nyame hwa munyina papa nyame ma wadom nya kese nyame hwa no ma kwatenten amen Cedar from Mefia kasa fidi se hidabo so
my fraud, my bomb pie mammy, me demi how be to an inseminum, me co hospital. Oh, Maka say a lady, oh, Mujam, each every by, or moving ain't me, nurse, Mushami, 2 weeks, Samra. Mamma Frost, I don't know you share with that number day. Watu mustation mu sɛ moyɛ mpaebɔ no nyɛ gyidie na mene moyɛ mpaebɔ nti firi wɔ kɔde biara na mene moyɛ mpaebɔ this first day na mefrɛ na meka kyerɛ ɔbɔ mpaeɛ maa me na ɔse nsuo no wɔkyerɛ so menom na menomyɛ baa mekɔ hospital moka kyerɛ me sɛ meba no mohu ne ho mɛ nti meba bio ba 2 weeks time na mo atwa me scan no ma sa ahwɛ papa na ɔtwe no so ma mekɔyɛ mo sese deɛ meba no ne ho mɛyɛ wada ye nti aduane mi di nko so ani aduane no meda ya me ase ɛwɔ hɔ ade fefa wa ya ma me de to so mienu na hye duma pon me ho abie salum papa me costa ase me de me nema no po me nton ana me nya adwuma no nso papa me sha se hu ma me no pompai kakra nsue kakra kwa me bia peti me store hon me bia huru manim ne ma nombi papa me kashi na kupari ene munya se efiri emra me chance hu ma me ne mo ye mpa bon kakra e bia ne wa me ko adwuma nya adwuma e bia nya adwuma ma se be akupa domanya nkora me nu a me chiro ma adwuma papa me da ya me ase papa ya me shira na me mo kwa tenti na me mo wa ho de ne dan nyina me be chire na me asem efe ya fa kwampa ne so papa what men can miss madansi ni me da was bibri so for praise mo me dey akua me ka say free kan akua free share me na ne da na jo me frɛ wo say me so da ye bi a ne apagya me akosoro mo bia my operation na to anse me ni so ti me ade ti ni ntumi nya hwe no ne da nyimre me frɛ wo ye ya asɔre wie me frɛ wo abompa e ma me no nyame aye bi da nyame ase soft and then my sorry and young day baby I mean moon na meant to mean to me when you know suffer and then met me at me mo me then yanko pass you and then miss me ya dance ye suffer me dancing ya me shroud ya me nyokesie ono mane nyina ompagya mu fra dum kwadum mo suffer sister na we precision ka tena se me dana sinya me shana na nyuma woto no e kama kuma ya me nya ne kasie ono ma nyina ya me shra mo pagya mu fra dum nkwadum asɔre me nkobi nanso sɛnneɛ me frɛ bia me sɛ no voice message kura wonya mmerɛma me nyame nhyira wate me kɔ me menda sɔre nyame nhyira wate sɔfo nyame nyɛ ɔkɛseɛ meda wase papaapa mesrɛ nyankopɔn sɛ deɛ aka nyina wonyɛ ma me na nya dansedie bebree mfa ma wo owura meda wase bye bye. Hello papa, good evening. Prayer edi adanse ewo TV ni so me fam se network ni nye na me se me ye no audio edi aba fi se de awrade aye no do so bo ma dwene menti ase so se man ka ama na ahya fofo nkran a e ba sa na e ya ye bunyaye nti enwumre madanse die kese pa ne se na maye mre kakra ewo mpaebom na mo worship na mo ye no se de esi wirizi ni pa adeda no awrade nko ani ni papa awrade nhyira mu na ne awrade nhyira redi no so oni ọma no ho kwan na awrade fa ne mu enya ne enipa in spiritual no yadeda ayentimi sorry awrade mu ano papa na ọma na koma so adi na amem awrade nhyira woni oki wasofo nyina awrade nhyira papa na mo adanse die kese o se midi be one last month mo na ase aya de bi adi nhyezi so na ya no na me ne fu start say ya meja enso still na me di so na me no. But still, I feel na pain na severe. I get kesi. To me so me go hospital just if you but na before the day na move back no. And she ready to TV so no. E was your force so be it me a. I was here taking it seriously. Na de ni na ne say, o mo betre TV so ade o pese yema wo no e na beye. De o pese si o brabo mo e na esi. If you say, me no for that start here me yanke get nya me yake say me dey say so bad na me ye ni biala. Na I didn't take it serious. I just me ye na manom na bi na mama me manke to bia no. But when it dey we me for ye me ya for makoma ye me ya. Na papa started on bompaye se bi ya wo ya fa status bompaye. Na me gidie ne ma ho di na hwemu bompaye. Na o so obi an fa TV ni so.
eti me di nsuo ni si so na obo mpa wie me di me gidi e na makoma nyina tampa ebo na papa ebo na chi eti owie na me ko yiye na me sa fa nsuo no na me se ewurade se Cedar awa papa yi se wona ampa so afre no e se wode ne ye adwuma de ya ne papa nsuo me noma at once by force pay me feeling enja enyira some person na de papa beta TV so me da dance nkofo di me ndi ba pay na me fam no obi so fa de chense mu ne ho ato ne de a ene ewurade pay bia me fam no some person no afa Cedar awa papa ya ene ewurade ma pay bia me no musie ya enye dwuma nye nsenkyerene na anwode ze me no musie wie no ewurade within 3 minutes the pay ne cost so I can't even sit down me bunko to dwena me wie am say Jesus no de dey asem ni afidie we no time I don't free anything again yes I me tell kwa say pay ne na me we I forgot say na me ye bibi sa after say you na me free me ewurade ne papa no nyame ne de ni ewurade na ye after me kwa me huru go me dem asa after ewurade sha bebre na de wodi eye mani panye ni panya mpo ne nya kwan ebeka fi se obefra emma ewurade shiraw ne ewurade nya okese bye. Papa Cedar. Cedar hour. Amen. Because of free Accra, Papa. Be 2 weeks ago, my nurse started say a shimmy. Just a number that could intimate. It's mobile life, movie, and I'm a friend now, born pie man. And I'll catch him say, in soon. No sorry bia no pe bia me fa bi hokoro me na so e bom paye wi so me fa bi hokoro so na me di gidie etu anamo no e di nsuo no hokoro me na so papa ene dey me na sisio me na se ye me duo yankopon asame yale a asidan kan woni wasofo nyina eda wase e woni mapa wonnam mpaibo yusu na wo jamaye efisenka wonnima nka oba menim de ebetwe kosoa ni gina mu na boaye yenim se dan kwa mabinu yankopon be hyewanum nya wo mo wanim waseda asidan kan din no so for Cedar for Christ so whether ubano no mala na se pa na me de breu atia o pompa ya ma me fa ho nyina abam true me na was me sending the picture ma ameka say one Arab ni bi a was obi bi company amano last minute one Arab ni nya kasa man pam no ese me na akwanya adwuma wo ya adwuma no so say Arab ni no e pana chaw say one sambra na one ni ya adwuma na won ka de opepia obeya ma you are a truly man of God and yes and nya nko say we are the world prophet is a world nation. We are world prophets. Odo semi agremoni. Wachere bibi amama hu say we dance. Until they say so for udin amedia no. We are the world prophet one. Me das ne de we ya mama. Na chire wo betemen kan edanya dakoro de obehu me. Eba me das pa salamu alaikum. Nyame asumbi enkam. Imam Cedar Nkacho amadan se ba akone se na makonta na onya case bi o Accra ni mo e den pa na no kwa no odwin kon ba so bi pie ho ba last month ba you know ye ba mpaibo no e wo Cedar headquarters no afedi papa ka say obi se nipa no menwa yen kwa ni picture photocopy ni mfamra na ye mebo so mpa nyankopon be ebeye ye koye ye de betu ho o me de ewo eso picture no so o me de so ye de so wie no nipa na problem no akodi ni nsem na wonti hu gya na opeso ochima konta no be pemne efi saram na ye di waye ne so yi ne so no be pemne nipa no enfrem akonta biem onka asem no hu biem timijina ha mi de ya miasi disi de nyankopon de ayama me amen hallelujah amen ya mo yensema urade nyankopon sa me ka kire wow sa nyame asoma me ene me team
Say yamre fidie ni penyi na nya asole asem. Onsom bi owo mu bia. Odi trafie ho. Na oni ye ntie nyame asem. Ye wi a oni ye momom paye. Oho beba kwan ya na ye program so a wo so watu anamo. Na odi eti adanse na ekoso no. Mi bia tatefo na tum. Fa Sompa studio lines ni gumu. Sabre ma frese eye Cedar hour adanse. Enti wo frepe Ubobo modianse ube lowa o TV set no ene o radio no enti ye nyanko fon no ontime nye ne mabio wan enti nipa boni enti samre de bibie line na tu na so afa eye Cedar hour dance ene yeka no mani nie eye 0551 931 0551 931 ana 0548 931 0548 931 eye Cedar hour adanse obetimi abo awuram na wo de aba ofra pe na watwe ho afre TV no radio no ho mentie ho na ahwefo ne etiefo enhwe de awrade enam Cedar hour so eye de wabo awuram praise God hallelujah odeni baby okasa freo me pacho we are something dan ho ye kakra o kasa firi na dia na awrade ayo something we are nam I bought ya dia the pama papa and ya na house na me papa na the force and I'm smoking see the nyame o amma BDF so am yes the just you know so not grew na posso and almost to me both it's here so bad what to win that's my and then it's more frequent the administration at Yamami. Hallelujah. Hallelujah. Me do su ko Yesu mojam. Nyame nkoso anya sanchire ne ma. Praise God. Hello. Hallelujah. Odini papi bi o kasa free na dia na radio ayo. Abam pater kasa free. Isasi. Na nyame na moso aye ne ma bebre na ma ye de radio ase. E won ne bambo so ko dia ma me ne me. E ta ba so won so ba be nyame. Amen. Amen. Me do no wabusu am so ko Yesu mojam. Praise God. Hallelujah. Odini baby a o kasa free na dia na radio ayo. Mpacho mi do ina nama. Ye wa great. Ye pacho no family. Mate kosoa na tie ye nya di adanse no wie pa me na obebo mpae sa bread e adanse e bere ya me nshira onso betimi abo awurem praise God onso obetimi abo awurem mesra hwefo ne tiefo se sam ready e adanse ne edi Cedar hour ye wie pa ye bebo mpae ama ahwefo ne tiefo praise God oh so hallelujah. Odini baby a okasa fro na dia na awrade ayo. The batches ya look at Atuma ko foro dia dan ho kakra na line mo enna ho dia na awrade ayo. Yes, September no. We go back to Canada. One manager yes, the manager to on telling master kra. It's in the two one you and I see that our program this you to I mean when you do my ya for more what time let you know when you do my time but not over here man. Hallelujah. I don't know. Hallelujah.
Baby be oba no wa broche bia me koso say nyame favor enye kese ma no se Christ man obrofo na epa na cho nyankopon so nyama wa wo hwe me a wo tie me oba sa amen praise God. Hallelujah. For Christ o dini baby a o kasa frɛ na de na awurade ayo Ocho me sifin kranza. Nkransa FM Safo eja safo ahwefo tie wo Ocho dem le takrani na me dwane mu amene bon paye na ya o kasa yemfa nsinsi afidie enim na yemfa nyamia etese ya. That's right. The person who said this year Mr. Tino you know me wo hypertension the coffin so that basa Mr. Tino you know so I got kura hallelujah be asoko miswa amen media jasa for bono ehye Kristo mojam nyame nkosoa nya wabrabo mo nsankyerene wa Yesu demo amen mo sautie enene da di kan a uti a ose na ode ne ba no photo eto TV nanim enti wo so ahwohwe me autie me ye ba pe fa wo so de to na obenya adanse onso betima afre na wo de wadanse na ba eye 0551 931 0548931931 praise God odini baby okasa free na de na awurade aye hello odini baby a okasa free na de na awurade aye o okasa free asante agran ahwefo na tie vote o baba acha na me bi chi de kan so pasi ina ya so fina na wa astansi Dasha, there was a party. Yes, I have friendship. It is so that in Minnesota, I recall the Koswana no nyina beba number if someone for bebre no more pressure hypertension na ekọ ma me de odo so kwa wo Yesu mojem nyame nsaw yade wa agora ho amen onso betimi abo awure mu na onso ode wa dance aba praise God hallelujah odene baby okasa free obapa so mo ba ta o ma me na kasa yo mambro ni ahwefo na tie vote o sahita semi nyina emrem enti sa nyame manyo ahita semu nyina wi a wa hye se ni difo samemfa ayaresa ani ogie emrew da bibia da wo hye me ana idi wachi no mpaibo mu ndadi am di hye so that's right ene nyame adom eye amen na madam atiafi amen maka mambo ni santa ba Matipa Mambro ni bede udo suko wo Yesu mojem eno ma no nana no mu nyina Nyankopon bambo nya kese wo moso Awurade ma wa pomode ni wie paye kora wo Yesu temo amen also betimi abo awuram praise God Cedar hour na twa adanse na twa gusa no praise God hallelujah Odini baby ofre fio na dia na awurade ayo. Le pacho ta na rem ka ta tintapo. Dia na awurade aye. Le pacho week. Ame ye fu na me ya ta ame putu na fe. It's free. I want that. No that no list. And she me se ko fu de. Me no me se ko ya to 10 years. It is Amen. Amen. May the worship Christo mojem. Amen. Amen. Bambo enye kese wo so. Amen. Amen. Also beti me aboa wuram na ma for boa wuram. Praise God. Odini baby okasa free ade na awurade ayewo. Hallelujah, so for Pacho, Ibinde,
Abnam Casafi Diasi. Diana, the sea at the Bedouin, Mammy. The sea see that one, not a portrait, and I'm a frail, none in the bonfire. The cultural exams, no, the media member empire found say, we have a better exam than the mammy. No, Pepe, and one, then Sabeka. And see, Yamaya, do in school. I come a license that I make him in send also, Yamada year, ama, a year pay. Nyamia wa share your papa no or the bekwa ye papa me do share Kristo mojem ko so na tie Cedar hour na one ye enche nyamia asem na yemo mpae. Praise God. Hello. Odin ne baby o kasa fro kantika. Ekasi. Kaswa. Na Diana radio you papa. Papa. Zewa. Dena Dan ho kakra na ola no twetwese dan ho kakra bi ma ye mo. Pacho, na biti mu. Next na me biti lo ile. Mo ya. Me please no. Na ya bu tube. Yentum kan ye san. Yentum kan ye wa ha. Enti san ya dan san fra biom. Na san bra biom. Kantika. Praise God. Hello, Papa. Odini baby okasefro. The Casafi Obuasi Chechere. Diana Radia yo Papa. Papa Michio de Bia or Tom. Na Jamiyam Payaka. Mate. Koswana shaye. Ye dia dance any ye pet. Ye be be lines na tuma ma ye no ma bompa. Ye be bompa ma munyina nyankopon o nshira. Also so obetimi abo awuram. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasefro Papa. But you can Papa. Tema. But you bet the army so. And you made the army so. I got the buyer up on it's low. Young pipe. Mate, me pesa me nya tampa no enti koswana hwe. Mate, yenye wie adanse ne pe me de one hour besi won me no mo be bon pae pa nyame enka ho mo onso betimi abo awurem me fa nipa ba mie ne pe line so aye hyehyehye na praise God. Hallelujah. Odini baby okase from mama. Then I friend na comfort. Mama comfort dan no kakra na online no twetwese. Na bomb pie na se na me no. Ntimi ni mo so ntimi ya ya de ko. Tin ka pan na bomb pie te na ko so na me mo so no. Ele nya me am jon ya dia bra me na brashe. Ile so na me de ya se. Na de nya me so so ma papa. Ene ni timu nyina. Amen. Amen. Me do su kwa wo Yesu mojem. Nyame ma wo apomode ni mwie peye wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na dia na Awurade ayo. Ibacho friend am te wa na. Ma me bo ahema hwefo na tie vote odie na Awurade ayo. Nyame wa yi. Odine di papa. Na me da me so da e basta. Enti me ka chi wa na bi na bomba e mam. If you want to be cinema, that no man solve you. Before that, I hallelujah. Enti papa na di am. The radius no ta won so aspect. Bamba so bomba e mam. Erade na me gira mebu 70 miensa yimaduo ne nan no oso beda na wo na be ye ode me de wo she Kristo mojem e wo no wabusu nyina amen amen. If last praise God. Hello. Ka tinka odeni baby okasa firo na de na Awurade ayo. I'm going to be Kaswa aha afedi online no mo ye kakra kasa. If I told him, I'm Ena nko ahụ
I na yari de web am pre papa nakuma wakoma ba mbato han mate ba me no obeda fine so si me no bomb pa sese ya me no bomb pa erade me soma wasem koka soa bebe bia wakoa wo bia mesra ayaresa to me me kan Psalm 107 verse 20 erade so soma na asem kosa yare erade ayaresa to so sese ya o yesu demo amen Amen. eja pensio si o TV ne ni manasa radio na o ti anasa TV pensio insio bia o nom eyeye no fasi ho ye bompa ye wie pe mebo so mpa ye nom na nom sio no fa kakra fa akoma no so wo be hu se na wo beda na wo na be o de we azuka bema se obi agira so ache praise God. Hallelujah. Mama o de ne ba bia o ka safre o oboase dano ho kakra na online no mo etwetwa sise dano ho kakra dia na radio ayo Madam Cedar, there is a mita fano. I was surprised to know what some out there. And I'm a friend to the over the damage. There's 30 minutes. But now, for a dry pound of the hallelujah. I think I heard you have to be able to say, they are told you that they are not the problem. They said they have to be a picture when me de wo dosu ko wo Yesu mojem onyame ayaresa erade pomoden enye wo ne wabusuande ya wo Yesu demo amen amen ye ntime mfa ofrafo biara wo efidie so efise de mre na ye adwuma wo ha na sa noma so che ewodua no so a ojebo sabre di owo wadanse a fire voice note na send ma ya numbers so samre di momfa Cedar our numbers nyina go screen anim MCR momfa ya numbers nyina go screen anim numbers ne miense nyina aye WhatsApp line MCR momfa ngo ho mo amoshe TV no akoko sade na ewo ho no ene tuntum no numbers ne miense nyina ya Cedar our ya lines ni nyina so ya WhatsApp o hwe ya free Europe Asia America Ghana bia no obetimi aye voice note no me ma me no mu bia mu Yusuf eye smartphone no obetimi apel nana bi hwe obi twem afransa me nana brana be ye yimfama no ma we twere no ma no nti no mens ni miensa nyina pepe na twere to ho na obi nyama obetimi aye voice note no adanse na dia ba ye ba fidie so ye be bo ama wate na ahwahwefo ne afoforo so eden na nyame asem so etimi abam ye bra na ye be se na ye nyina nim no bosom yi nyina ye no kasafa onipa bibiara wote asase so obebu akonta dako na akonta da no unim se wo de na be ye ne anase wo kyera efise nyame obo ni wiase obo wo no ono ena oye den enti ne friend se orden ho nyankopon enti ye yasem no from Matthew chapter 25 verse 14 to 30 ena bosome nyina ye kasafa ho se Yesu ena bu nipa bese osikani bi trans ya wadwuma yefo ofre won o the talent ma won o ma bi sen enum o ma bi mienu o ma bi baako okoye no osan ba so bia mebu akonta na de obo ne homoden no de awrade ye ma ni nyina ne se awrade bo na manamo osan di bi kan ho na de wanfa ne de na anya adwuma no de to ne se awrade gini nsem ade wanhwe ye awrade beji o apomode na firi wonsem wanhwe ya wadwuma ne be firi wonsem wa wade ne be firi wonsem wa don no be firi wonsem se nyame de bia bi ma ya de bia bi hwa wonsa ne pese o ye manipa enya ho emfaso enti ye kasa ma ne besi sa asem bia nipa obi wa no kan biara twerɛsɛm no sɛ yɛ papa ɔnam so bɛbu ubim ɛyɛ bɔne so a ɔnam so ɛbɛbu ufɔ yɛ toa so sɛ accountability in leadership nipa biara a yɛde dibia so bia adwuma ɛde ahyɛ wɔn nsa
obi ya chichiri kuro yɛse yɛ de kuro na hyɛ wo sa sɛ ɔyɛ ɔhene oyɛ ɔhema oyɛ judge police panyin oyɛ ɔmanyoni oyɛ sɔfoɔ oyɛ bishop oyɛ prophet yɛ nyankopɔn ngosra no a ɔde ama wo no de bia na yɛde ahyɛ wo nsa no kuro dua no oyɛ dɛn dakɔ obebu ho akɔntaa enti adeɛ bi a woyɛ no yɛtuufo ɛsɛ woyɛ dɛn obebu ho akɔntaa dakoro enti woyɛ yɛ ne yie na akɔntaa no ba watimi abu no yie na akatua no so ba wanya ne yie enti yɛkan Galatians chapter 6 verse 7 a ɔsesɛn onyankopɔn yɛnyɛ dan yɛnsi na atwetwe na deɛ onipa guo biara ɛnoa na obetwa nyame nhyira me ne wobɔ mpaeɛ baako pɛ yɛde weekends ne hyɛ Awurade nsa ɛwɔ ayie bi a wobɛkɔ ɔma bɛkɔ ukuru bɛkɔ wobetu kwan wowɔ wedding bi wɔ party bi ɛnɛ accident no yɛadɔɔso dodo yɛbɔ mpaeɛ sɛ weekends nyame bambɔ nyɛ kɛse wɔ abusua so ka sɛ Awurade Yesu mede weekends ne hyɛ wɔ nsa Awurade bambɔ ɛnyɛ kɛse wɔ yɛ so ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara yɛ break it out yɛwa no bɔ mpaeɛ wale Awurade yɛ pagya hwɛfoɔ no atiefoɔ ba wɔ yɛ weekends ka wo de nam ka wo bɛforo aduane a wobɛpie nsuo a wobɛnom ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ bia yɛ break it out ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ break it out wɔ Yesu demo weekends nyɛ nhyira ma wɔ Yesu demo oh in the name of Jesus shout I break out I break out yɛbɔ mpa yɛ twa toɔ ɛna wote adanse amanfoɔ die obɛte ne dɛm oti ni fie na odi adanse kache Awurade sɛ Awurade me so mame adanse ni bi mame ma adanse ni bi wo Yesu demo bie wa no wo Yesu demo me fra adanse ma baby bi a wo hwɛ yɛn a wo tie Yesu bia fra adanse ma adanse mra wo demo emra wo fie ho wo Yesu demo oh in the name of Jesus can amen kɛseɛ amen Awurade me pagya hwɛfoɔ ne atiefoɔ ba w'anim obi bi a wɔhwɛ yɛn otie sɛ yɛ Facebook YouTube TV radio Awurade adanseɛ bi a wɔhwehwɛ Awurade fa dom no amen fra adanseɛ ma wo wɔ Yesu demo afei pagya wo nsuo ɛne o documents mehyɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden sɛ baabi bi ɔwɔ biara nsuo ekuta wɔn ɛna ne Yesu mogya ɛna ne ayaresa nsuo ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo deɛ ɔde nsuo yi bɛyɛ biara Awurade ma wadanseɛ afei documents biara egu TV n'anim radio n'anim ekuta wɔ mebɔ mpae sɛ mefra adanseɛ to so gye wadanseɛ wɔ Yesu demo amen mo a mopɛ sɛ me ne mo bɔ mpae biara na mɛse na egu TV n'anim mmiɛnsa ne nyinaa no mofra me ne me team ya no bɛbɔ mpaeɛ sisi amenya bɛra bɔ mpaeɛ ama mo a motie radio no nti na ma no yɛ 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 nyame shira opi ochra nyame ya adom ebo 6:30 anopa fa o TV ne to Sompa ubehu adanse ahodo a nyame ma many omo bɔ mpaeɛ a modie na wɔn so obedi adanse ne bi nyame ya doma yɛbɛsɛ ahyia Monday shalom peace bye bye next week yɛ watch night and if you day watch night into Monshananso bye bye